challenges. Yaba Kristo mu me pese menam Kristo mu afutu sem so ade kasai ema adofo no ma yeji Yesu Kristo din nyina dodo a yepe oje ewo Kristo mu nyina ne se owura Yesu Kristo no asem se obema ya hoden yabedi na die ni abedi na chi obema ya hoden etimi de agina sohwe bia no o ya brabo. Amen. It is our life and also now shame na enema bi toto o faso hwim ona mana amaniem enema bebre ena wuhia ewo wasetena mu a epa achew se wogi Yesu Kristo din kwa na wo ye Kristo ni a wo Kristo mu a Kristo se menkanko se obema wa hoden bi na saa hoden no wodi begina sohwe na no adi mu nkunim enti susumu akoma ntu susu dwene ho susu to pressure ma ho na awurade a wafrɛ yɛn ame abedi n'achi no wonye nkuguo nyankopɔn onye hwamodie nyankopɔn onko ni nkuguo da ana wonya ade nso manipa nsere no kasa hwɛ mo hwɛ de onyankopɔn na Kristo no hwɛ de wa hwɛ de anye yio ebinsi da nkunudie nko ana wonafa na se obi ebedi Yesu Kristo achi a empempie no se yehia sohwe ne amane hodo a kasa yeta pemu kafiri yakoma mu ni ano ne se etimiye Kristo nipa na sohwe wi atomi etimiye Kristo chidi nipa na amane wi atomi ade na asem kakra kai etimiye sie so hwe de asi nkene yi a sabi kafra che enye wi asefo nko na ato wo no ana akase bi a hyawofo ana obi ono wi ana akromfo ne no Tronsem se esan etimi to bonefo no etimi to otini ni ana se o Kristo ni mapa. Amen. Ene urade nkuto ne nim ni enti asade we esiye enti ye Kristo fue ebia na wafa saa wo ha we bim ebia na ensuyiri ebia to ana se no achi woti aware ase awo asma ye problem be ma na etete oba na etete wo ye sofo wo face some challenges wakwaji aban bosia bi wo di abaye adwuma ahye ekada wanim wo di awomawuo wo nyinsen ana asai enema bebre etimi to nipa ema na bamu bu ewo Kristo mu no ebia na wo hweme wo hia bi me kasai wanum kurato me kasai wadwene sama wo nipa dua no kura afiri nipa tebiem obi kasa ho kura ase de wo hu nipa koro no be ba achew owura Yesu Kristo ayabedi na chi no o wonchen se oboafo o menchen se meboafo wo se na ase mu no obema ya hoden ama yetimi de agina sohwe bia no na yebeye nkunimdefo. Amen. Wanam Tronsem so kansen bi e de hwere ewo asomafo djuma Acts chapter 14 verse number 22. Acts chapter 14 verse number 22. Acts chapter 14 verse number 22. Pacho yenhwe asemu a Tronsem no eka wo se 21 sorry na woka asempa no kire krum hofo na wodane nipa bebre asuafo no wosane ko Lystra ene Iconium ene Antiochia na ohyehye asuafo no akra den ana otutu wonfo se wontena gidie no mu
eka enso se etwa se ye nam amanehunu pii mu eko onyankopon ahenie mu. Etwa se ye nam amanehunu pii mu eko onyankopon ahenie mu. Amen. Sa kasa we eye osomafo Paul enum asem a ode kire agidifo a okokọ sra wonom ewo eye Likonia Paul afutu a anase kokobọ nsem a wode kokoma eye asafunu nipa bi a na onomo ohaw ene amaniem ya achese woma bedi Yesu Kristo achi Yesu achi omo bedi ye no den yo mankoyi woma ko preacher chom se Yesu Kristo de oje nkwa ne mu ne nkwa wo asundwie wo ne nchai momra obemma home de wona mu bi obeyi afiri wo so afei ni padomu bedi Yesu Kristo achi wie ya ohane da so nam wo so oha gu wo so eni mama yedendende etoda na biribia si na nipa no na we de ye kwa na ase ye bai enti Paul ehwe din na wo hwe akra na omaje owura Yesu Kristo din adi na omode akoma pa abedi Yesu achi a na omohwe amane omunnamu obo okura de odi twaduane di kura wonya obo okura ba bi odi ni titu kura wonya obo oruma asempani nti da busuafo kura pono ebi kura akura kana ho ana obeji Yesu adi be ma ekura nhwe no ebe ye den na wono watimi ahwe akwedai kakafra che okonante mema so a na omogro no ho kakra na mama na kakra na ode abatwaduane ama abofrei na mabedi Yesu achi na sabrabo we nyina meja ya still ekwan mie maami me ye day a survive ebuor ma kase twitwire atendidie ene ade ti na ma ekristofo ne agidifo bebre na won ma ba ma hyase ebu no mo toba ha na akwese Israelfo omo nam sere so ho na afi no ma ba mu obu so hwenti aduane so hwe esukom so hwenti no ma fi Misrim amane a no munnam wo ho no kro mo nhwe ho na ebo maduane a na wo munya di no o mo nhwe bra na o mo bre no aduane a no munya di no eno no mo de o madwena kwesi so sana abraboneti etoda o nhwe ne a situation na obefamu no adwama na mebo no o nhwe yare na ebata ho no yemum sika na obenya firim no eho no wohwe wi na wonom no tramo na wonom no wonhwe de kwakọ wie no lemom wo hwe ebi emprempren enigye bi ne sede obesi enya hoto bi kakra bi no ene no wo hwe sana se sohwe ne amane to a etie onhwe daachi o but you are eager to say open quick solution e de ma emprempren amane na wunnamu no sede be ya obenya asundwie na watimi atwitwa ho kakra enomo na owura Yesu Kristo nenum asam se yewura sohwe ne amanem ene atetem ne yawudie bi mu a ya na de ya dwene no emprempren solution ye pedema ye ho but akire nsunsuanso a eba ye so no ya na no oten e distract ye bibia esi enhira kwai. Amen. Enti aba Kristo mu yi wonam nanum asam so utu ye fo se enya den ye nara sohwe ne amane ne beba enya me bepu ya bam ebetoto ye nanso nasam se ewurade bema ya hoden ame atimi agina abrabo mo sohwe hodo a etoto ye no. The Lord will give us a strength to face life challenges.
se me no mienu ya be ye Christopher me pese adofo no yede we edi ka hye yadwene se obi sachira nadwen bedi Yesu Kristo achi a be pa che eno nkyere se dia ya bedi Yesu achi no yedi sohwe so nkunim ana se sohwe asan achi no anya no kreda se obi bedi Yesu Kristo di ebia wona mamaniem ebia bribi pam wo wiase ena wode ho akokoduro ne ayamhyehye ena wadwane aba Kristo se me ba Kristo mama me ho atome ana me ba Kristo mama wo haw na firako etesa de nanso nyase ye ba mu a na saa amane no ana se wo haw no neko debi ti nyase ye ji Yesu Kristo di ye no a na me pa ache wo ha bi e da ye so life problems can say challenges bi a ye facing na brabom na eto atwa debi Paul say etwa se wo Kristo ni o fa mane hunu pi mu ade ko pi Onyankopon ahenwa mu ho etwa se ma men kan English no enche o net ase ye Acts chapter 14 verse number 21. The book of Acts 14:21. Acts chapter 14 verse number 21. Yehwe asem kitua bi ewo ho. Or say, after preaching the good news in Derbe and making many disciples, Paul and Barnabas returned to Lystra, Iconium, and Antioch of Pisidia, where they strengthened the believers. They encouraged them to continue in the faith, reminding them that we must suffer many hardships to enter the kingdom of God. Enti Paul ne Barnabas ekokan wosoro hide no asempa ewo bia bia na kuro bia ye frɛ ne Derbe. Enti asuafo ewo ho Kristofo achidifo ewo ho no ana wo mu ehye wonom akra den. Etoda ye de Kristo asem ehye nipa nkuran. Etoda ye de owura Yesu Kristo asem ehye nipa den. Life in Christ is not easy. Yesu Kristo mu abrabo na fom. Yes. Abrabo trenia ye bo ede konkwajem is not easy. It's a great task. Aya semia no atamato ko ho. Obrewum, amanie wom, enugwase wom, sohwe wom, ekabo wom, kwase abuo wom, enimtie abuo wom, awrewo wom. Eniema etutu nipa wona setene mu a ebema na bamu abuo na wasa na chi afiri Kristo achi. Eye common in Christianity. Eti Yesu Kristo asem o kan se wa maso amone so anyina momra menche ne mema home no eno no nye se anase yemfa nhye adwenum se eye mprempre ahome daachi asem ebi mprempre ebi so ya daachi to te kro no bom ote adwuma mum ene nyema bi ho no ma ewiase abrabo no oba Yesu mu asa ne so ne nyina obeyi afiro so na home no eye dan kwa no wasa de bi achew. Bere se uba Kristo mu na me pa achew enema nkitinkiti bi firi horma ensan obetima kwaye adwuma ma na yeka eso na ye Kristo ni obetimi aware ama wo yira teteo na eso na ye Kristo ni ba obetimi aware ama wo kunu teteo na so na bo awurade di wonukurim. Amen. Obetimi atene Kristo fie ama wo ma aye nyema bi ahawadwene. Obetime tena Kristo fie enya wotai. Obetime tena Kristo fie ma wusika asema ye basha enso na awurade ni mo. Enti sa abrabo mo sohwe kodo we nyina no ana osomafo Paul tuefo aka kire yense eyade a etimi sisi etwa se ye fa mane hunu pie mu ekopie Kristo anim ewo nkwachi. Etimi na omienu aba Kristo mu amane hunu ekan ya abrabo matete ni awerehwo
ye behie bi ade ne wo de ade ne wama ne huna wo namu ade ne wama ne huna wo namu abawo ana adwuma sɛm ana enimtiebu ana ayeka bi ana promise mfe bi ana yare dom bi ana ade ne wama ne huna wo hunu Kristo na ase ade ne wama ne huna wo hia o Kristo ni amene wo hia menya adwuma nye obi promise me kura mbem eso wan kasa woni mo se wo ye Kristo ni mapa wo mfa urade ase mani agro wo hwe wa ho siesie mpu yie onya basa nanso wo hwe me wonim nea ekutia wo ewo kokuom you know wama ne hunu wabedi Kristo achi kasa wo nanso wura Yesu Kristo se kura wo gidiem Paul tu asomafo ne fo se de me tu fo ya kura wo gidiem woni na Yesu Kristo sunguto na wase etwase ye fama ne hunu pii mu ansa ne nyankwaje etwase ye fama ne hunu pii mu ansa ne nyankunimdie etwase ye fama ne hunu pii mu ansa na okese no nanim nyam ahyeren wo ye so na ye kan say ya say so we been to wa enye nkwada asem obeka na tra yes se so we been to wa obefa na tra nanso se bia to wa enye yizo hi se social bi pa to life challenges se wo fa bi mu a utimi tu ani pa brante kama utimi tutu ani wonya support bia wonya brabo mu chitani woni boafo bia na wo hwe nimdie ne nyansa pa wo pa nka obetimi da ye adwuma obo okro ko start adwuma bi kakra wo ye hunu adwuma na adwuma na guo esi we jabetena fie abrabo na basa ebi hunu mani said ye Kristo huna mane pa na ho a na ye se ase ye nko wiase ase ye nsan fie ho nko bon yi wiase na fobi ani ase group bi aba ye se ko bi aba omo ye ma omo kurukura puma bi ene ma me nko mo wuram na me nya na bi a me nko pesika ye se ekuo bi wan okotezem wan ene papa anya hwe abone nya hwe mabedi Yesu achi wadi mhwamo enti dia ka ne sei ene ma mensa nko wiase no odome no opemi a se gwa mama nko ha wi kwa mani ngwase antono kwa mama bengu ka de enti na mabedi Yesu achi na nsuo ayira fa me ene awurade ne mani ne ye me ye sofo na me bompa ye pa na awurade etuma tonsuo na machines a yakop free machines Yakov free machines ya nebo kura ye ntua nuye e de abegu aso de ma awurade ya de to dwomo tontom kanfo hye won munyam sei wetima tonsu ya abegu yirafa aso den ya machines ni nyina sei awurade na den enti asore na ye ne na wani nsana awurade na den hwe me ba ma wo ne ketoa wetima tonsu abefa me yire niam ne niam ti abrabo ye awurade na den me kwa so metua metai. These are some of Munemu challenges. What they were saying, crying. Obitimi konya accident nyina. Wakwa asori wo bepon asori ya wo beba no na akromfa besi na chi na ebuni den ni atwene ne nyina akọ. Ewurade na den. Paul say. Etwase ye fa mane hunu pie mu. We should pass through some tests and social amane suffer. Ye fa mane hunu pie mu ekopie agya Nyankopon che. Enti medofo ebia na wo life so no you are facing some challenges in Christianity. Me pacho men sem frɛ wurade achi. Me srɛw waye wadwene. E say ebu abamu ama sese kura no sofo bi kura preach kura na ompese obetie. Asofo kura frɛ wa wo mfa. We kura wo twam TikTok ana wabegyina so. Ewurade honhom konkron na me so tuofo ate. Adwene na aba wotrim se wo nkwa asori biem. Adwene na aba wotrim se wo mom paye biem. Adwene na aba wotrim se wo mfa Ewurade nya wabasa biem. Adwene na aba wotrim se ne wo bekọ baabi. Baabi a meken wa hunu. Wo befa baabi. Na wakwaye niam bi no. Be pa achew. Owura Yesu Kristo se
Obema ya hoɔden am yɛtimi de agyina ɛwɔ abrabɔ sɔhwɛ bi a toto yɛ mu. Eti gyina pintin. Ɛmoaba mu hyɛ sapo mu nsuo sɛ ɔbarima. Na Awurade gyina me na omienu akyi sɛ dɔm barima a ɔko adi nkunim de amaya. The Lord will give us a divine strength, and I said divine strength. A divine strength. The Lord will give us a divine strength to stand or to face life challenges. Fashe wakume musa, fashe wadwene musa. And it was one for Paul, amayate say, esase yetimi ejina, and I say, if I say a farmer in Rupimu, ekopie Kristo enim. Amen. Ebra yabedi Yesu Kristo achi. Eyadea eka Kristo som eho. Yes. Yebefa sohwem atete ohaw amanisum awreho madika aboboso kwase abuoni adade nyina yebefem. Nanso Yesu nti yebedi nkunim. O mante amen. Yesu nti ubedi nkunim. Mante amen comment section ho. Yesu nti ubedi nkunim. Yesu nti ubedi nkunim. Hallelujah. Yen na David beti awurade achi. Ede na wanhia. Ede na wanfam. Ede na wanhunu. Enugwase entwatoso wotaye ekom ahokyere enso na awurade nim ni paawo. Yes, na awurade nim no. Awurade nim na oba besi abehwe wate. Yesu Kristo nim obesi abehwe. Yesu Kristo nim obesi ababehwe. Psalm 27 verse number 1. Yenhwe asembia yena na David kan. Psalm 27. Hwe asembia yena na David kan. Psalm 27. Hwe asembia yena na David kan. O se Awurade ene me han ene me nkwagye. Hwan ene me nsuro no. Awurade ene me nkwa ahoɔden. Hwan anim ena me ho empopo. Nipa bonefo a wɔhyem so no ɔtaa me sɛ wɔtoa me abesunsu ame a wɔwati hwehwe ase. Amen. Yena na David sɛ Awurade ne me nkwa ahoɔden. Hwan anim ɛna me ho empopo. Yena na David na ebisa saa. Awurade ne me nkwa ene mahoɔden. The Lord is my life and my strength. Me dofo a me no we share our life we so no. Owura Yesu Kristo nenum asɛm a David twe ni. Owura Yesu Kristo ne nkwa wo. Enkwa no a me ne ukita sɛ esi ano Yesu Kristo tumi ne kura mu. Yes. Yesu Kristo tumi ne kura mu. Awurade ne nkwa ne ahoɔden. Our strength is the Lord. Amen. Enti yena na David say Awurade ene ne nkwa ene na ahoɔden. Hwanim ena ne ho mpopo. Nipa bonefo a wɔhyɛ no so no ɔtame. Yena na David ka say we bra na nipa bi atu esano anu mo pɛ na ekuno, mo pɛ na sɛ no, mo pɛ na tete no apansam. Lansu Yesu Kristo ene agya Nyankopɔn tumi nti safo na ntimi enya no. Enti yena na David sɛ Awurade ne me nkwa na mahoɔden. Na kyerɛ sɛ de David pɛ so wɔ kyerɛ nyina ne sɛ na Awurade no a wɔbɔ ne din no Onyankopɔn twe di amponkwa me otutubonsu Nyankopɔn te asefo no wɔne ne bambɔfo. Wɔse hwan na me nsuro no. Na kyerɛ sɛ David na ho nyina Awurade na ne bɔ ho bai. Baabi a wohwɛ me firi bia Awurade Yesu Kristo mo ho ba ma me. Baabi a wohwɛ me firi bia Awurade tumi mo ho bai.
Atafo ne ahohombone e wabusua mu a omasha wo so se afi omuma wonni wo nkwamfie men no mahyehyɛ akwanhyia to wo so no Awurade Yesu di wontwam na ɔmmɔ ho ba mae Awurade mmɔ wadwuma no ho ba mae Owura Yesu di mu ɔmmɔ aware no ho ba mae Owura Yesu di mu ɔmmɔ wo yefunu no ho ba mae nyinse no abeto yefunu no Awurade Yesu mfa base mu ɔden enkora woni abofra no so na womanwo mfa ho mfa wo ba so ntwiem Awurade Yesu Kristo ne onipa bambofo tumi a yetimi di gina abrabom ebo brama dansedie ban Awurade Yesu nsem ne wo tumi a yetimi di gina ema me paache wo eniema ba etimi ba ye nkyai em yetimi di obonefo no so ndim no Owura Yesu Kristo nkyai ne wo ndiye na David wonya bi every say what den ho to asafo Awurade so na David didn't want to asafo Awurade so what den gidie ne ne wure nyina hye ne mu enti abra sorry hodo to no na woni kamafo no woni ni daso obia wase Awurade ene me han ene me nkwaje hwan ene me nsuro no Awurade ne me nkwa hoɔden hwanim ena me hompopo Awurade ne me nkwa hoɔden enti se me no mi no de ho to Awurade so yi a sohwe na wonam a waye mmere no Owura Yesu be mu ahoɔden bi wate na wo de di sohwe no so nkonim amane bia wonam a ma waboto no se David se Awurade ne na hoɔden de a yenso ya begye Owura Yesu Kristo adi ya hoɔden ne Yehowa ya basa kese edi nim ne Awurade bebi a wo hwɛ me firi bia Awurade ma wa hoɔden ne fa di atamfo so nim bebi a wo hwɛ me firi bia Owura Yesu Kristo di mu ɔma ngosira mu tumi a yɛ kese no ma wo mu enye du na wontwe ahomere bia mfiri mu yobo no ma sa akonobone abanemu ama wa ye mmere ama no ankasa goro no ho Awurade ne ye nkwa hoɔden ɔmo ahoɔden a wote ɔsɛfo no ba wo nkyɛ ya na wode sa akono no ho adwen bewura wutiri mu a Awurade ma enyi mfiri wadwene Awurade nyi wonam bere mfiri wo so na wo ma ahoɔden a wobetimi de agina ahoɔden a de bompaye ahoɔden a yetimi de ware hye bema ahoɔden a yetimi de ware hye wo ba ahoɔden a mepache yetimi de bobra kwa animu ahoɔden a mepache de tie Awurade asɛm ye no yofo Yesu dinimu ena nadwi onhwe bi mu yaso The Lord will give us a strength to face life challenges. Senye Kristo ahoɔden anka ye na David nkwantime ninkunim. Yes. Senye Yesu Kristo tumi ene agya Nyankopɔn ahoɔden a wo mo de beso ye na David mu a enka David paba. Mesre Awurade ahoɔden de ma. Owura Yesu ahoɔden mede wo metena. Etoda no waye mmere. Etoda no obamu bu. Etoda ne ya adwene nyina ye bebrebe. Ye nyina toda ya adwene ye nyina ye bebrebe o. Me ka no bra kire wo. Toda ya adwene tim ye hye. We dia we dia no odin. Nanso Awurade abasa no. Awurade abasa no medofo. Ewo ye nkyɛn o. Ewo ye nkyɛn. Ensesa wo Nyankopɔn da. Mom ensesa wo Nyankopɔn da. Hallelujah. Mom ensesa wo Nyankopɔn da. Na ye Nyankopɔn nte ase. Ye nipa. Na me to da madwene timi hye me timi twene saa. Na afemi amete nka se meti kura ya me ya. Me da me ntime na. Koso me hwe ne ma ekoso. Ene ni mesisi. Se Awurade. Eti ni me be yi ni. Awurade. Na da pay na adwene bebrebe. Na nso yete wa ne akai Awurade asem. Na Awurade nam na asem so afa nipa be so na woni ne di nkoma wa se krachi ana se sei nyagidie
na aka say na mo ye ka Awurade asem na no Paul bon e kan wa say ya mo so mo mpa e ma bi frisi nipa. Yes. Na wonu attack e ba me so. Awurade asem nti attack e ba me so no enya attack ketwa. Si ye tie Awurade asem wie ne e bompa e wi anu akoda. Na me gina adwuma nanimu a me kasa no. Attack e ba me so no. Me ka kire wo yem be hyew. Oni timi gusu saa na ade ache. Eniema ai. Enti se enye Kristo ahoɔden ene ne tumi ne ne bambo a ke nyina nke abamu obu. Edofo. Dia wona mu ne afa be mu panyo. Na mpu yegusu a ye fam. So ho kire wa me ho akire me pai. Yes. Na woda obi akachi ame mada obi akachi pen. Hallelujah. Ede na wafa mu aye yemfa mu. Ana de wo wafa mu no obi nso afa mu pen. De wo wona mu sesi an obi afa mu pen. Entima abrabomu sohwe wodo biara. Ense wugidie. Bide menim de Awurade tumi ye. Eba no foforo de a ene wa hwe aye kan se kura wuntie. Kaze sofo pa wonye serious. Wonim ne me fam wediem ne madwene mu ne abrabomu no. Enya senketwa nanso homeso. Nim sa sempa ne nsie no. Awurade a wonam ho konkron so kasa kire nipa. Na otachi nipa koma no. Misire Awurade se ena sempa be kwa wie no. Omfa ne nsanka wakoma. Na onsiesie adwene no. Bonsam de wonye obetuma bi gina wachi na opultu wadwene. Bedofo Yesu Kristo enum asem wo sem fama adofo mini se Awurade be maya hoden a ye betime dia gina so horo bia ye fisi wa abrabom. Yesu Kristo ni abedi nachi. Onam poro so aka kire dada se etwase ye fama ne huru pii mu ekopi Yesu Kristo enim se ahotefo ma. Nti amane be na wonamu. Ha be na wonamu. Ebia na eno ne wa abrabom so hwewo. Empower gidi wate. Ebia na ene ne wa abrabom sintidua bia ebata wo ho a. Awurade hwe so obe pass. Yes. Na wadi nkuma botire no pass mark no ama. Menye bone ewo so hwebirem. Empower gidie enomia Awurade wo wadwene no wakomam. Obu ono wa pa ni gidie wo nakomam. Wakakasa bi wo nakomam. A etie Awurade na nasem. Awurade fa ye nyina ebone nche. Hallelujah. Yena na David say Awurade ne me han na me nkwaje hwan na me nsuro no. Nipa bone fo hyem so no ta me. So otoa me abesunsu ame a wo tiri wati no ma hwehwe ase. Adentia. If you say yena na David na ne bambofo ene Awurade. Yena na David na brabo mu tumi a odi tua na mon e wo Awurade ho. Eti mesrew. Me nsuro ahudie bia. David kansa no wose no nsuro wose hwanim na me ho mpopo. No. David ya nsuro visi ohunu se Awurade ode no ho abetwere no. Anya dan ya obeyi na firi so hwem. E ka da so a me nsuro. Me nsuro Dabi. On say ankra tu se ho ode bojo. Mensro. Yoni nyamia nenenam. Nina wa entwansuo. Juda busuo ko mu jata no. David nhiri o kasa adwon. Eye worship song bi e de pa. Se munsem no. Se wo tie bia otum say yes e ka koma. E medi peni daso. Eti yana na David hye nkran tu ye gidiem. Se owura Yesu Kristo a ya bedi na chi no so hwe de wo ho de wona mo bia o se mensuro yana na David de no to no so ni so hwe birim wansuro awie ne kwaye dan odi nkunim enti me no bia no so ma yensuro yenyina pintin na Christ Jesus ya bedi na chi no o so obema ye kwai obema ye tumi obema ye hoden osoro ngosra yetimi de di so hwe nyina so nti wo de me no mi no da sori a yenkoso amompa yensire Awurade se Awurade ma mo soro ahoden Awurade hwe gunkunkunku me so ma metumi na metim fa ni so hwe so
Awurade ma metumi na metim fa ni so hwe so waba wa so hwe ya brome so Awurade kai me abrantie so hwe ya brome so Awurade kai me na odi ekoso afa nse wetu Awurade anim na Awurade a wote na so ya so tie woni bi asem wonim se ye nipa na wonim se ye pem kwaje woni mu no me se na asem se obema ahoden bi fire soraba owura Yesu Kristo bema ahoden bi so obehya ase akonanim abompa ya kire no a de wonam mu no bema ahoden bi na saa ahoden na wode bema wo no obebie kwa bi ama wo saa ahoden no obebie kwan bi ama wo na saa kwan na obebie di ama wo watimi afiri sohwenim saa kwan no obebie ama kwan bi abeda wo ama wo afiri sohwenim akodi nkunim enti hyase fa owura nyina hye owura Yesu Kristo mu ma me ko nkoto dwanim na sugu Awurade so sohwebremu sugu Awurade so sohwebremu sugu Awurade so sohwebremu amane bremu ahokyere bremu esu bremu atete bremu yawde bremu sugu ne so hallelujah yensu mu Awurade so na wo bebie kwan bi e de amae yes obeme ahoden yetime dia gina so hwem na nyesi e gina no kwa obema kwan bi abeda ho ni afa ho nwa ni e de akwa akodi nkwane obefi amengo e pacho good evening Awurade enshira hallelujah John chapter 15 verse number 4 ti asemo a Yesu Kristo no mo kan John 15:4 John chapter 15 verse number 4 mesi mensuro adenti na ma yensuro efiri se owura Yesu Kristo mu ana yen ya brabo ehye John 15:4 me pacho ti wose montena me mu na menso mentena mu sade ban entumi mfiri ono amu enso abaje se etena bobinu mu no saa so na muntumi agese mutena me mu mene bobe no na mone eman no de wotena me mu no menso metena ni mu na ono ano so obepi na se mukotimi a muntumi nyohwe so bi antena me mu a otono tetwene te se ban na ewu na oboaboa no e de kogu jem na wo hye no amen Yesu Kristo di asem we atoso amaye enti adafonom Awurade ne ahoden na se yebetimi nya ahoden ne firi soro ama yetimi di obonefo no so nkunim ama ekwan bi abeda wa ama yefiri so hwenim nyina mu a owura Yesu Kristo se yentrene mu tra yetremu se bekoso a enye ne mu gidie ne atra ne nase eyesia nipa bebre beke kansam eyesia wo be nipa bebre nsam firi abenkum nifa atoye de ye ne de nye na frafra na bomframa na we fam na wura na yese akwesi obi yare na wo padu akone yade we kire we na we kire we ne we kire we owura Yesu se yentrene mu yenkwoso antrene mu hallelujah na yekoso atene ne mu a sore no beba bete enyi esutumi ebetwam sore ne betwam na yebeso apa bebre ti wo ka sesi ane beye wa woda abonten ebe kakra na okura wosafoa na wohim ni se ya me se me nsusu da kura se me metime kura safoa se me bie pono se me dan ni ma rent dai na me ko fesika we dia sama na wogen me ko fesika we me nsusu da wo aso bi bodwum me nsusu da wo minyamie me nsusu da wo se urade be ye mi se ye ampa me nsusu da sa adwum no kai me nsusu da me ne wan me se mi kura safoa se makochinchina na mede safoa sipuna no na mabie ma beken sika wa efie wura je ma ha wodai atenem ma tomatoes ya tum manya TV dia boda ho a me kuchinchina na ma behwe bo
ma behwe TV bensusu da nanso awurade a wote soro na woni me no me no abrabɔ ne yɛwie yɛ ne yɛdaache no bedɔfo sɛ wura Yesu Kristo asesame na me ɔma me so matimi anya baabi de meti ato a woyɛ abrante a hyɛ ohu nkuran wotu obi nkyɛn a ɛma ne haw bebree woda aso dem a ɛma ne haw bebree obi tetew wonam fofuo mu ana bibi abrabom be keep on going in Christ wo de ane so obehwe ho yi minu aba koso na gina mu ate ɛyɛ asɔden bi na ebi a woyɛ ɔyɛ ɛna ebi a woni abrante bi abɛwo baako woni na wotu enkura na hwɛ ne ayɛden mia wani na fa mpaabɔ esi wo bompa ye pɛ Awurade kyɛw sɛ ɛyɛ asɔden bi na woyɛ yɛ ma ɔnto wontwene na wo mie kwa foforo bi mfama wo na Awurade a wote abofra sum obɛhwɛ wo ba tɔtɔfe wa ne so ayɛ nsɛnkyerɛne bi wɔ wabra bomu a enkura ni nti Awurade de akwan bi bɛto ba bi ama wo asasɔhwe na wonam ɛkɔm ɛne ahokyere ɛde wɔ no ɛbɛfiri ho nanso agye sɛ me no me no tena Kristo mu we must dwell ɛsɛ sɛ yɛtena Kristo ɛno sɛ na ho asɛm ɔden mɛ nipa binom obo no wa ananke obenya nanke bia direction bi na de ahwema ma no na akwankyere sofo akwankyere bia ne wo no mka Awurade asɛm take the word read the word pray with the word bubu wakoma fa asɛm no wura wo mu hyase atua na mo kwasɔre ɛne Kristo asafo bi hyase atua na mo no kurim ne tumpa bosi wo na me se sohwe abeto wo so no Awurade Yesu Kristo bema huhu mu divine mosra bia ene ahode bia sɔre no me se eye katapila akora Awurade bema odi so nkonim na obema kwan bia beda ho saa na woni ani da so na nam ho saa no wapie opie ya opie wo na akoro na di nkonim di ebra wo wo menya danse no wo mo nsene ye entese de gidie tena Kristo nase a wo so no kwafo ne de wahye ye mbɔ no maame gitum sɛ Awurade bɔhye da wo so ate gitum sɛ Awurade bɔhye da wo so wo so no kwafo ne Awurade a wahye ye mbɔ ono kwafo ne Awurade a wahye ye mbɔ sɛ woni bɔhye bi da wo ho a ka wayi adwendwi na togo sɛ woni bɔhye bi da wo maame ho a enka wato adwendwi na togo sɛ woni bɔhye bi da ho wanuafo mu a ti sɛ Joseph de no a maame brother enka wodi mirika de negie beba Awurade na ase de bia sɛ enka woni bɔhye a wura Yesu Kristo ahyama wo a me se enka nsɛm a meken wodi akoma pasom ono kwafo ne Awurade a wahye mbo me evangelist me na bo nyina Awurade bɔhye dam so nti etoda me ne gye me wura ho sɛ de yakura na me de mani ato kesi so if sɛ twonsɛm na ka sɛ adechie bi Awurade beyi na do yedi saa doye no saa bre no ɛna no wakai ne bɔhye wo ma wo adechie bi Awurade beyi na do yedi no ɛyɛ bra na saa bɔhye da ho no abamu enti man brembrem sohwe bi a ato emfa wugidie mtunsuom emam prempren amane bia wonemu emma wugidie ane wakoma no engudi wiase achi ono kwafo ne Awurade a wahye yembo wose adechie bi obeyi na doye di David na kan ye wose Awurade Yesu Kristo amede mo ato no so no adechie bi obeyi na doye di na meka me Nyankopon kwaje ne trene a kire wiase ne amansan se me na Awurade ayem se yi o Awurade na need to be yesa hallelujah eti minu andofo ene message ne se ya be ye Kristofo a yedi Yesu Kristo achi oh Paul se atwase en fama ne hunu pi mu ya be di Yesu Kristo achi o se atwase en fama ne hunu pi mu ade no amane a wonam o hawo ne se na wusui wamane ne se na wusui bibi ye Yehowa yowanana
wayedi uzemnyina onyamini amanewi atowa kwasenu anase sensorebi atowa kompai bom enya yene wonani moja nenya yakudie nyina ne mpai bo eno nti na ubehu no se bibia Yehowa tumi nyama wayedi uzemnyina onyamini. The legend Ura Sapon and a tour Sajumi. So how and say, what money and say, yeah, wushu na watete. Yes, you deserve to cry. You deserve to think. But sometimes when you cry or you think, yeah, Jenny soon I will drink Jenny soon, send you Chris over there and change solution papa biama. Bon some the babanche. Because it's so wushu ya drinking in an okra out if you day. Kill yourself. Say the bit to be brave a channel. For some Cassachere Madgens, I was an okra out if you say a day, would you say a day. Cotum could do no. Kill yourself. Metting no mushroom to say you'll be gentleman chair meeting como. Hey, come on! Let's go get our band together. Patrick! SpongeBob! Metting no mushroom, sir. Metting no mushroom, sir. What if you say go and kill yourself? After all, what is life? Go and kill yourself. I feel me chinching. The Bianca was as I feel my name. I can't. My name who be control me. Someone was controlling my full body. I generally man will be near control. Fa, yes. Na me tutu mani na me chinchini na me pesika. Kwa ya me fa so me to me nyesika koto nkraduru na manom na me wu. Because of say me ni abrabo mo boafo. Ifre busuam. Me ni somfo. Ma me wu papa wu. Enuafo nso obi anam ne we. Wonam ho obi kura hu mobo. Brantia wasi so na de bia wo sresre no wadidie. Woni adwuma bia wo ye, uti wi ase ye de. Ba bia wo kwotan so anipa ne ni ehumobro netima bia de ma ehyeso ekom aduane wo so mo binni. Ene oba wi ase be ye de. Ene okun hu uwa na akọ. Metene no masum. Sa ne wi asete. Bedara asedanka Ewurade se wonku wa wotanfo ye kwa o. Ntira meka cho se owura Yesu Kristo bemma yen ahode am yetim de agina so we bia no. Yes. Na sa ahode ne ba wanhwe a wo beka se ye wa ahode na so de ye Ewurade. Na ye Ewurade otwuntune bi todwom wo se na owura bi na no wotu kwa akọ baabi. Maka ni mu na to sa adwo. No wotu kwa akọ baabi. Wo se Ewurade akwanto ye mi to edie. Mami hu se eye wo na na me ekro wase medi wachi wase ko afi wokwa wase de me pese me hu se eye wo na me ekro ne se mituma na mo a usuti bi mami hu wanam wo manam mu ewo machi ampa wokosa okwa na otwene ni akohwe na chi na ampa wo sa na mo bi bobo se ampa Ewurade kama ho afi kodu forest bi mu a afi wonante forest mi sa wotu nani a wo huna na mo ni bi One will can not be says, well, ye bre. A traforasi, and chichrimu, a mumremu, a pimpiania de ademu pine, we will one on the other. That's why ye bre. If chap a pui we are. Yamsum crawajai, on some creature bio. Cause a radia didn't remember. Until we cha a real new year, ye, quiet new year, ya, after we say, or quanana mono, as I didn't. No, say, Kwaye brentum ho mi hia wo no me hu anamon ade na metwa kwaye ne wie na afi de mehu anamon Ewurade na ade na se kwaye mo no wuyi mi man ana Ewurade ka kire ne se ye dru kwaye mu ho no me hu se wontime nante ana me de wusi mabasa so me de wo bo me kon ho me de wusi akonkon me de wusi akonkon kaso obi de obi si akonkon a wodi obi asi okon so hanane na ahyensen
ha no wode ne se ato ti so no si sa say wode wasi akonko de bi ana wase me awurade na meso awo me wo se sirim ho no ewira mu ho no enkase ne nenjemse ne niema e wo ho no untimi nante enti me awurade na meso awo mabasa so e de wasi akonko twa forosi enti wo na wasi mabasa so e na me de twa enti anamon ma wo hunu se bobo ho no kwame enya wo akoso na enya wo abena enya wo Harriet na enya wo eye me asefo wurade se wurade eba won sera bam se obetwitwa je wo ebe ye se wankasa wa ho de na ade di nkunim ebe ye se wankasa wunyansa ebe ye se wankasa wonim die bi na eso na ye wurade aho de efiri sura ekura tumi kura won sera ana wode bi sa ho Ura Yesu Kristo beme ya wode me yatim de di abrabo mo so hodo so. Hold on to your faith. Kura wugidiem ne kura mpabom. Sa ne ma we mienu e na me da kire. Kura wugidie ne mpabom ne awurade asemo. Kura gidie ne mpabo ne awurade asemo. E ma ne nko benkum ananifa. Na sereti bia ye wura Yesu otiase. Obame ahoden am yatim de agina e wo so hwe biada obonefo no ene listen you to mommy you to yourself quick obaso no me ti ho dia I will drop you 10 hallelujah my yen kan eye 1 Corinthians chapter 10 verse number 13. Joseph all requested baso me uti ho, why me uti ho amesi form. 1 Corinthians chapter 10 verse number 13. Ti ora Yesu Kristo say, yen tene mu. Yes, ye tene mu a ye beso aba bebre. Hallelujah. Say ye tene mu na ye koso ade Awurade asem nante a. Awurade asem say so yen enhwe mmoro de yen ya ho de betimi Paul di ka kire se twase ya fa ma ne hunu piem enti ama ne hunu no ene ne abrabo mu sori na nenum asem se owura Yesu Kristo emma kwai ma yen che sori a ebro ye so ma ye so hwe ebro ye so no wo so ma kwa ma ne ma ye so da afi wo hunu se ampa sori kan Kristo fo abrabo hallelujah T quote no 1 Corinthians chapter 10 verse number 13. 1 Corinthians chapter 10 verse number 13. O Kristo ni enso amane ne so he. 1 Corinthians chapter 10 verse number 13. O say so hwe bia entomo gede eye nipa de na onyankopon ye onokwafo a oma wonsomo enhwe emro de mu betimi so ne mom obema kwan a mudi be free so hwere mu ababeda ho na motumi agina onse so hwe wo baabru okristo ni wose so hwe da ho ma ye o why na dwendwen bi da no so ye mo why kura na mane bi da no okasa adwon ya sapona na tue wose so hwe bia ntomo gidie ye nipa de na onyankopon ye onokwafo a oma wonso mo nhwe emro de mu betimi so na no kura mu no obesa makwan abeda ho na yetime firi yeso hwe ye nhwe borofo sidi wosi kira se fai me say ya be ye jirifo ne ya be ye kristofo yi moma ye nyere ye ho na ye nkoso a na ye ntene kristom na sidi tie bia sohwe bia ye namu bia no Awurade be ma kwai bi abeda ho ama ye obeme ya hoden ame ye de apempem kakra kakra wurawura mu apia bonten amankudem di aba hallelujah 1 Corinthians chapter 10 verse number 13 let's hear the word of God 1 Corinthians chapter 10 verse number 13 10 verse number 13 yenhwe o say the temptations
in your life are no different from what others experience. And God is faithful. He will not allow the temptation to be more than you can stand. Amen. Yesu Christo no masam chere yen say, the temptations in your life are no different from what others experience. The person which nyina ne say, social me no mienu nam mprempre no. Ene afoforo de o mahyiehie bere bi atwam tetefo ne afoforo bi ne mprempren kristofo ne nyamsompafo bi kura de ahyiehia no ensonso ye nantemo. Ensonso ye nantemo. Hallelujah. So ya brantie so we bi ato anama ne bi ato wo a e bi ato obi bere bi atwam. Maame de wona mu no e bi ato obi bere bi atwam. Onsene pa no ye kristoni o. Yes. Osofo so we bi ato e bi ato obi bere atwam. Ya yemhwe ye kan say Mephibosheth nom yemhwe Diana nom yemhwe Rebecca nom yemhwe Susanna nom yemhwe Jacob nom yemhwe Abraham nom Noah nom yemhwe Lot amane wo fe o nyagoro ne bresu nipa fo nyina abraba sei dan so Lot timi tena sa nipa bonfo mu botren na ebra tinka se ba bia wo nti botren na ebra ana omu no wi gumi so ana omu badwama gumi so omu twempre gumi so ba bia meti omu am ho ntome de ande age se medi o machi omu ana ya mama fom hwe jina Yesu Kristo no masam say de yeye ne mu no e bia tutu nipa bibre bi atwam na safo ni timi ginai omu timi ginai sohwe na no safo ni timi ginai nti wo Kristo ni mia wani ayedede nanso mia wani ne gina ay wotaye atemdidie manso twen akayo ekom baby abedi mti bato adwuma sem enkrata sem edian awurade asem se tie 1 Corinthians chapter 10 verse number 13 was it the temptations in your life we want come ewiasefo or refer to a Christopher. The temptations in your life is not different from what others experience. And God is faithful. He will not allow temptation to be more than you can stand. When you are tempted, He will show you a way out so that you can endure. Papa, Eradin shall suffer, Medasepa, God to bless you. Eradin shall be brave. Voice of the tower. Was it when you are tempted, the Lord our God will make a way out. Inti se woso ye hwa embentemu nkutum awurade a wafreye no obema kwan bi abeda ho obema obi aba beboa amu afiri sohwenim obema kwan bi abeda ho kwan ye awurade faso ma kwan beda ye sohwe birimu no eye ketuwa bi nanso wodi seti yesu adwuma na awurade ayi afi enti ahode awurade de mayame agina sohwe ano no enya no nko aho wosa be ma kwan bi abeda ho ama ye afiri sohwem enti ma me sohwe ne nka wo so awre wona wodi na nka wo so Kristo Yesu ayabedi na chi no wose etwase ye fa ma ne hunu pi kotena eko Kristo anim ema ye nya nkwaje enti mesrawo yabe ye Kristo fu so we de atwe ho ahia amane atwe ho ahia enyema etoto nipa binom ane be wiase na wakobo obodua Kristo ni no obodua me na mode ase biatom so me nti ase na wakopa ne to ase wa adwaye me mfa nche ne da na me ho anwan na den mame eka Kristo so mu ye de to so na anye ho a ana ye de to so na ntisa Yesu Kristo kan ni nyina ho asem
Timesra awurade so me mosra ɔma ya hoɔden ɔme ntimi nyina sɔhwɛ ano enye izedie nanso awurade ahye ye boso bɛba ya hoɔden am yatimi de agina wɔse wɔn so mo nhwɛ de ma hoɔden betumi so na tetefo no ene dikanfo ne kristofo mapa no bi fa mu Peter no Bartholomew no but wo mutimi ginae ti saa na me no mi no so abrante betimi agina Joseph wotimi gina sɔhwɛ ano yes it we abrante betimi agina sɔhwɛ ano amena ye hallelujah and me say ade na wo sɔhwɛ se Kristo ahoɔden ba mu a wo betimi agina when the strength of the Lord is upon you you can withstand any temptation across you. Me say awurade se wonhwie osoro ahoɔden mu yeso osoro ahoɔden wonhwie mu yeso awurade me sro se wo ma ehia mo life we so ye pese no nante konya wogye fa wo sra ekura tumi no ebi goyen so de ode ma David timi gina na wo nante ye na wo gina ye na awurade hwie bi goyen so de ode ma Mephibosheth etimi gina ye na amane ne atete wo fa mu ne nan nyina sensen nanso otimi gina kopem bra wo hye ne no nyaw no awurade dum ye bi enwo sra tumi a ebani panche ma ne ye den ewo sohwe birim ye odifo bi na ne yere ahoyehia ne ahokyere Umani timi tintim ya kopem bra ofa Elisa so eyi sika ene ka ho ahokyere firi ne so awurade abase dinim no omane bi emra mesrae awurade abase dinim no oma bi mesrae wona wonim ne wonam mu for ne to awurade asem so na anadwe wate na so hwe no entena so nkosi awiede etise nsuohie huradwo ensuo nyunu na dane nsuohie edane nsuohie se de ese ayi nyunu ese awurade se wonhwie nwosra nwu so ate na de aye hyehyeshi bia no omanenyo onipa num nsuo nyuna na koma to ne yam awurade man ne nsuo nyunu bi na oma wonom so hwe birem esu birem amane birem datwen birem Kristo mu echiridie mu hawa wonnam mu awurade nyi wo mfirim nanso se wakwanye ena wo life so na wo mpa awurade ne na asem de a me na mowura Yesu Kristo no asem so tufo se fa ho bopo Yesu Kristo fi se John chapter 15 verse number 4 say se motena me mu na mensem tra mu a mo na mo beso abapi na se mo amtra me mu dia obetoma twe se ban the Lord will throw you away. Iti momiamfe ho nhye awurade nsa na yabeti Yesu Kristo achi amane sohwe entwato so obi aka ase bia me yiwadi utefi opa adwuma Yesu Kristo a woye nsankyane anwade Nyankopon soma Peter ma ne koto dro akoyi nam na sika hye ne num no wotumi so obi kwai ama wonya adwuma na ka dawo so utimi twa ka ne firi oni yefre no hyebrese safo obodwe otuaka no aboni padwetire yes otuaka no asa aboni padwetire wahwere maame wahwere papa ediabusua nyina harejetemo ana atete namfo nchensa be ma bi kura so obebo just wona wotwe mpransa awurade a wode ne nsa koka ne nkunani eba fundaka ma ne sore tena daka ma ne dane apakan no ura Yesu Kristo mfa nwosira bu tumi mfa nkyirikire yeso na wonna ne wabrabo sa ahempo abrabo na wonyi womfiri amna yede wakotum ampo etese obi a yesie no na omfa magina de kono na nipa nyina hu bi se de na basa kese ye ne shamna mu yes we are under a deep pitch. Me tiso obi a wo hya me ma ya kata no so ya via nya hwe nanso awurade Yesu Kristo ayede ho beto ne so na ye fa sohwe hodo bibire mu di so ne awore ho bobra nanso ye de ne to okesi we so no ma ye ne mahu ase odi ana mo tintim ba bi erisa wo hwe me na me pa achew wo life no so a e ma bibie mu abamwate eka wakoma hwehwe no kware gidi asore ye kira kwai na bra ne mo wosu na awurade beye wo ye obra awurade beye wo ye me ka ne se wo mu
Awurade bɛyɛ wo yie papa. I'm telling you. Binuaba, sa wo do ho bɛma wo wura Yesu Kristo a. Awurade bɛyɛ wo yie o. Sɛ nhyira bɛte sɛ paa sɛ baabi a wohwɛ me firi me nemu. Sɛ wo paa sɛ wo life so paa na sɛ wo do ho ma Kristo Yesu paa na wabɛyɛ gyidi ni a. Menuma sɔre a wokɔ na wabɛyɛ true faith ni ukɔ gyidi paa nhyira bɛte sɛ wo life so sɛ wo bɛkɔ gyidi a. Ɛwɔ srɛ mu nhyira Awurade de bɛma wo. Min Canada wo se ma bebre na wo life no so e de na wo na me bodi eti woni pa bebre wo no mo a Awurade pese wo gyew wo pese wo gyew no ma wo sra mu tumi ne ye adwuma bi na ehye ebusue ni wo ebra na wo hia mo a nipa da sane amfie wo. Man of God, Awurade nsho me ho ye pa. Obasara, God should bless you. Enti amane bia ye namu biara our life no so. Me say, owura Yesu Kristo say, obema ye hunhuma hoden. Na yetime die di abrabo mu challenges bia ekote am yentime ntena Awurade na ase hye na nyama. Awurade ma obi, ya na nya wo pe. Sometimes obu oroma wotimi tu ana mo bia nya ne pe o. Ye preaches and obu oroma abrabo obu oroma wo mu nyina wo mpe. Beta banesa. Awurade tumi mesrawo. Yesu dinimu ni tumi mesrawo. Yesu dinimu ni tumi ni mesrawo. Be bia wo hwe me firi biara. Awurade a wode na basa mu odin yiyei. Efiri be bia nye. Efiri namfufo boni mu. Efiri abusuan kontonchim. Ya abusuan me firi mu ensa we ye frɛ anonomsa asefo. Anonomsafo asefo. Nom samu obi numbi. Ezo be pia abusuan bi atesem na se wa ma Yesu Kristo mu a. Wo ye den wo the glass be kama no. We yet tell what the glass back come on. What the glass come on say kin so we na to aso. Be shia. Na won sabu nyina yi tuntum. Nanso ye de ho ma Awurade Yesu Kristo no. Sa nkonua bone we apai. Amende ye frem Osampakani David. Wa hu din ko rede Osampakani David. Yesu Kristo adawroma watimi ade agina baabi ama ye no mu kasa eto nipa koma so bra what way dey what dey hwe abusua wo firi mu hwe abusua wo firi mu na hwe namfo bi a wo no monam wo fa unim na wieye de wie no wona na mepache wonim awieye de kwesiye wo se wa unim de na brabo aye wankasa wo bra baako a wo firi maame kro papa kro wonim de na bra bae o papa wonim de na wieye aye o maame wonim baabi a ote ene de abrabo ne tie sister e de biem na wo twei na no dwobu kasasa wo senka me anka me de masema dan onyankopon mahwehwe na kira kwai eye me anka mahwehwe na kira kwai wonim se busua no monye emuni pampo nse nyine nche ana wonam sasi weso an wama kwana bonsam ewon twetwede an wode wiase ahohia ene wiase abrabomo awreho ne niema ensem fata wura wo mu ana wo kure ya won tade hyemu nkra ansanye because nya wa ye wiase nyame na efra wani ana wo bossa abra no etia just social ni amane bia beto so mame encourage wate ayewo se nyeye ayo sa awreho na wonam no ayo se sohwe na ato no ayo se mistake na wo ye no sa mistake no atena wo so ana se betra so akosi wie ewiase we nya no kre ene na nka Yesu Kristo wa mewu anyi ne pankwa wo say I came purposely for sinners adboyefo nti na me bae
me basa me be watch the boy for nkwa enti obi oti ni bonim obi a woni mawurade obi a wama kwa ma wiase afa na brabo no mu bia na so nya gidie pa me awurade Yesu Kristo menchai na wo betene me musabia John chapter 15 verse 1 to 7 ho kano na wo de me maransam ye adwuma wo hawni amane bia da no so bia no ma ye free anipa kroso ama wo no so wanya ba bia gina said ye Matthew 11:28 kan. Yes. Nanso toda ya na ya adwene ne akoma na kwesi nkomhye so ya na ya adwene ne akoma na kwesi akwankyere so ya na ya adwene ne akoma na kwesi nsem bi sai me pe quick ade bi no e ji Yesu Kristo di ne afa na asem de nantia da wo fa na asem na se wo nante wo na asem a se wo bre ne mo ye din na we ni da obeye Awurade beyo Awurade beye ade nyina ye se wo fa na asem na se wo nante wo na asem a se wo bre ne mo ye din na we ni da so asa obehwew Awurade behwew Awurade behwew made nyina ye hallelujah. Owura Yesu Kristo nesese nipa brabo na no Mary Magdalene wo demonstra ko Yesu Kristo nchai tronsam se wo ye oba bi ana krom obi abuni se wo dwamanfo oba bi abuni se wo ye town supply oba bi anim se na brabo asai obi abuni dwamanfo obi abunu sansani obi abunu se we ni so nimfaso na ebra Yesu Kristo ti Simon sikani woni asuafo na hia omoto nsadide no tronsam so oba no fa nwosira ne boodian eye hwam eto makura ba Yesu nchai na tronsam so obedina Yesu Kristo atifisa na wohwie nwosira na egu Yesu Kristo atifisa egu ne naso na oba ne tirinwi a mepaache obebre doso a wode cha me mema tirinwi no a wode cha me mema bodwaman enye ne sika firi mu bodbon ho bra tronsam so ohase so wode pepa Yesu Kristo na ho na tronsam so oba ne de nisuo awereho adwendwen etie mu ana wo kem ewo Yesu Kristo na ho na wo fi Yesu na ho asekire nyina ne se oba ne hunu se mensem pata oba ne hwe kane abraba no wo mu ebra no ya babawa ebra na ne mpuku atwatwa ho ebra na ne to egina so ebra no ya babawa no okosku eneyi sa na meka no na wogina so no one na wo forte na wo yesoma kro na mpo wasoma Awurade pen wodi Awurade achi pen wakwa asore pen ne ewiase nyame ene namfo grunti wabeda ne town supply in prostitution a transem se oba ne bonani ana wo su ewo Yesu na asa bonani ana wo su wodi wonu akasa na brabo to esemu ama so hwa chechire no obia hunu a ohunu se emfaso de ne so biem nanso se Awurade de nipa reject no eno no fa ye ne ye se Awurade de nipa apo no eno no fa de hye ne ho ne monyam na wose hwe ene meka kire wo se odo kese a wayi na di wo dan mu no meka kire wo se me no nyankro pon tia se fodo ba kora me de pon eche ene wo wode oboni afiro ko ne nkoye boni biem enti bia na me pacho me no wa hia yi me se what to abraboma no mo bia enye ene de sohwe ne amane bia beto so enka achi Awurade se sa sohwe to ye ne a omade ye bro ya ho den so ma ye so ne ye de na beto ye na osan ma akwanya kese bi akwanya o ma akwanya kese bi beda ho ne afa ho nwa ne api sa akwanya no one Christ akwanya no wo Kristo mu akwanya no kese a wode abeto ho e de ama me no mienu ye betimi afaso yi asuri so hwerum ene Yesu Kristo mi menshara ngam yes Yesu Kristo nkwa wasini mu ne nkwa ne onipa han John 15:4 was what kwatimi amedimi nyawe when you reject Christ
Count yourself out. Abrabom bibia no aye beye. Enti social ni amane bia na mu bia no. Ora Yesu Kristo to nsare frɛ. Ye magini ye ntene mu. Na sɛdeɛ wɔnam Paul so ka kyerɛ sɛ onso ye nhwɛ mmoro so ne boy ye nipa so hwe beba beto ma ne mmoro ya ho ɔden so. Eti maso hwe bia me pakyɛw ato bia mu mfa so. E maso hwe bia mu mfa so. Enkase ontimi mfirim. Ana mfa quick shortcut bi so entua na mo bi anhwe abonsam be gyina so wakum. Yemfa ni nyina mra Kristo nkyai. Yemaginini na ono a woyɛ asundwe hene no. Ekwan bi da ne nkyai. Ɛyɛ asundwe kwai, ɛyɛ ahotɔ kwai, ɛyɛ wɔgye kwai. Saa kwa na wo fa so a so hwe ni ntimi ni wachi. Saa kwa na wo fa so a ɛka ni ntimi ni wachi. Saa kwa na wo fa so a awraho ni ntimi ni wachi. Saa kwa na wo fa so a ɛyɛ nkunibdie ne bambɔ no wɔgye ɛne fa ahodie. Hallelujah. Enti sɛdeɛ tie biara so hwe bi ɛda yɛ so no ɛbɛ firi hɔ. Na sɛ so hwe ni firi hɔ a ɛyɛ nkunimdie na wɔ ma yɛi. Pamela, worship bless you. So hwe ni firi hɔ nkunimdie na wɔ ma yɛ. Philippians chapter 4 verse number 13. Philippians chapter 4 enche na me de masem ne bena wie here. Philippians chapter 4 verse number 13. Philippians chapter 4 verse number 13. Philippians chapter 4 verse number 13. Wase me to me ade nyina yo enam de wo hye me dinim. Paul so fa so hwe bibire mu. Ana wurafi. Paul fa so hwe bibire mu. Okay, 2 Corinthians chapter 12 verse number 9. Duru brebi Paul ko bom paye. What am I kan wo kura nkyerɛ. 2 Corinthians chapter 12 verse number 9. Ti asɛm wa Paul ɛkae. Ti 2 Corinthians chapter 12 verse number 9. Ti wase 7. Wase na de ɛbɛyɛ na memfa ɛdi ye ne ntra me so no enwa ho bebirenti wa ma me honamu kase Satan bofo se omobɔ me akuturuku na ma me ho so yenti mesrɛ Awurade mprensa se emfiri me so ana ɔse me se madom dɔso mawo na metumi wie pɛ ɔse na metumi wie pɛye ɛwɔ omereyem. Hallelujah. The whole mental Paul na woye Kristo adwuma hwe adoma na wo Paul so ensenkyere ne anwade na Awurade fa ne so ye afi kudu ba bia na Satan sori atia Paul na wode ahohiahia ne wo hawo kitinkiti bi tata Paul ana Paul hwe din no se no saa nyama we de mintimi na twonsam se okoni nkotodwa ne nkobɔ mpa ye kire Awurade saa bɛsɛ mprensa. Nenso twonsam say Awurade ka kire Paul say Paul we madom dɔso mawo Paul madom Paul madom dɔso mawo enti fane saa na wo mere ye mu no ana me yi metumi adi ama wotimi ye madwuma kora yi. Enti bra me no mie no abaye Kristofo yi fa hye wotiri mu ate Awurade adom dɔso ma me no mie no. Awurade adom dɔso ma me no mie no. Senya na adom anke wuwu. Enya na adom anke wuwu kenu gwase ato na eka wodi anke ye chi wutu mu kura che. Dia to we. O bra, ko ni me brashe. Me ka no brashe. Nenso Awurade dom angodom ye prosonti. Wa kura ye mu saa me dia bedum bembenzo. Awurade dom angodom ye prosonti. Wadine tumi aboya betu sabri enti okachire Paul se madom dɔso mawo na wo mere yemu na metumi wie peyo wo mere yem ebra wo Paul waye mere no ana me yi metumi kase na di enom na me ma wo wutumi ye madwuma kora kase enti ha ho bebre. Hallelujah. Awurade asɛm so ma Paul Satan o ma no honamu kase se enwo no
the devil and I say bonsambo phobia no tormented Paul. It is ana me no me no so yete ohwa na bonsambo fo abaye nchai ayese honemu kase na ewo ye ohwa no abetrega niema no ama problem esi aware nim ohwa no abetrega niema no ama kabia ba wadwumanim ohwa no abetrega niema no ama osika sma ye basa ohwa no abetrega niema no odifu dwuma no ama obi abe hawadwene ohwa no atrega niema wasapakane no ama asem bia to kakra anasa asem bia si na distract kakra ohwa na mepacho dwuntuni obonefo no wafa kwan bi so no wafa obi so no abetu sintibia osofo ohwa na mepacho wama asem bia ba na ahanya wa na chese wunyina so nyina na wabamuobu eyesanete if se Paul si twase ye fama ne hunu pie mu ekopi Kristo ani enti maso hwe bia wonamo bia mu abem no nemo awurade bie kwan makwan beda ho meyefra mu pia bonten enti wo sohwe bere mu no bompae wamane bere mu sugu awurade so na awurade a wo bie kwan ema me pacho sedwa Meshach Abednego ema wo mu firi gemu no awurade be yiwa firi mu duate etoda awurade makwa ma awura situation nim ansan wo yiwa pie ti asesa awurade ye din ma sedwa Meshach ko jenim ansan wo yiwa mafiri mu enti Shadrach Meshach ko jenim no ejare tumi na ntimi emu amfa wonso ti asesa me dofo amne wahia me ka wo mu hinta semede ejare tumi na ntimi anya wonum sum kunim nanso wo ko jenim hallelujah won chenche na dwense sabre di umagu nanso awurade ne tumi ye da tumi no okora ne maso wa magya ne tumi na mo amfa wonum so ena na dwe mesire awurade se oma wutumi so hwe bia wonam bia oma wutumi wom oma wontimi nyina oma wontimi ni so nso kunim oma wontimi ni amane nso kunim atete bia wonam bia no oma wakokodro oma wanigye die nipa beti akire kase maami wobeye dai bre wobeye dai ebra asemato ni wobe enti wobede magina no awurade ma nwosra awurade ma wutumi awurade ma nwosra foforo awurade ma wutumi wonhye woden onhome mu nipa duam oma wutumi a wobetimi de agina sosha no na nipa bi gina baabi no mo kasa wo de wahunu sɛ ɛyɛ ketua bi ma yes wo de obehunu sɛ ɛyɛ ketua bi awurade na de tumi yasa it may sometimes we beat him with say it will power life to say ye da hwe wa ye hunu sa se bibia mu abam nam sia sa na awurade ayo me dabi sa na awurade ayo etoda ya dwene ntimi trigger etrega enye se ye ja awurade akiri di o me ka ne kure ye gyina mu 24/7 etoda na bonsam na aye hunam kase na abewo yes eba bewo bonsam wa no de pane no de abewo no ma adwuma na trigger promise bia woni da so na fail wona yesa eti yiro wo Kristo ni bompaye wase Paul ma dum doso de mawo ma dum my grace my favor ma dum etoso mawo awurade na dum wo nchei awurade adum wo nchei yegidi wate na wo mere yem no awurade be hye no hono monyam wo mere yem koso abompaye na awurade be mo ahoden wo mere yem medofo bompaye na awurade be ma utumi amwatimi de agina wo nan so bio no ko dia dance akasa so hwe to mi o mane to mi o awurade atwitwa ageme awurade na de ntumi yesa bompaya branti ya bompaya na awurade ma wahoden na temfa gina sohwa no afi wona fofo be pia wo be kobi no unia je club ba akwa so wo da bi me say de masachira ampa empabo ninti omfa nsan kan no bi empabo mutumi ninti omfa masa mama wakwa mu bi empabo mutumi ninti abrabo a enya eye ni wo abrabo awurade tumi be ka ho mo timi jai etoda ye atua na mo kwa asoro fi ko mpa kakra fa yefunu to ya konchi na komo ne wo yam 6 dry fasting eda wo be ye bi no afre evangelist man of God ene me de yefunu to wasemo ana na wo be ka yenti ene me de yefunu to me yam pabo me ya konchi oba bi ma me bokado ni sire mu kura mi hu mpo de wo sofo mi ni sire mu kura mi hu da nanso ma hwe no from SS
I'm not nursing training. Me boka me mutu say me boka. Oba so metimi ne nyai. Me dwe training na hye. Yes oba no do afa baby. Me pese me jai me bo training bra me bo konkron bra. Enti na so from the biafuna to. Esre wurade tumi mawa. Transem se musire nti nkonua bepai. Yes. Enti amane ne so hwe bia deda yenso bia no. Ura Yesu Kristo no masem se ye nyina penti na odene tumi beboai. Enti Philippians chapter 4 verse number 13. Last quotations in the door so men kan nyina. Philippians chapter 4 verse number 13. Afei Paul gina penti ka se afei de metumi ade nyina ayo enam Yesu Kristo a o hyemede. Metumi ade nyina ayo enam hoya wo hyene den Yesu Kristo. Nti Paul tumi fa so hwe nyina mu na ko obi yetimi ko bono a no ayi so obi a wo na me pa cho bebre ade chen ya na wasore no so keka Nyankopɔ asem na nye wurade na ahye ne dia obeye ye kura ye ko be nipa bebre Kristofo bebre na msofo bebre ye ya nyom no kura me ntu bi preaching ni kura me nya bi me kwa akro ko bo me jai ehunti ampa ana na no kura me ko kan nti se kura nti na me nka no kura bi se mo sra no ba wo so a wonya hoden soronko edi gina ma Awurade asem enti me se message no me ntoa so bi Awurade Yesu Kristo a yabeje na die no medofo ade ne so hwe ne amane a wonam wono a yen ye wono na wafre ye no o ma ye kwai anase wo ma bonsam kwai e ma so hwe ene amane e boro so emeto ye eto ye ne a obema kwai abeda ho am wafiri mu obeyi boafo bi ama obeyi somfo bi ama obeyi kamafo bi ama obebbo kwan bi ato baabi na ya fam na ye ho antwe ye ni ahye ne die no manyam mom ye ntena Awurade na ase ye ne ya magi ne din ye nyini ni ye mfe ho ma Awurade nkwa asore ye mpa asore papa nko ntena Kristo chirichirim na sohwe bi a wonam bia no Awurade Yesu beyi wafirim na wato dwom ahye ne manyam sede ebinom ene yen yedi adanse de bia no Awurade nhwa na onye okese na onti nanim tie emfa enchiro baby biara owo ya wo hwe me Salvation Hour ejumadi ene ne anadwe epacho bebre one metna ye eche ye yebeko eye adofrom enchen de wote ye de osuan firi mu ebia na wo bi eka me be lines ne atom wetima send or request aba me pekeo na de osuan no so aba beka o hwe me kira kwan ya me wo Kumasi Sokoban Wood Village True Faith Church International no kware gidia sore ne branch ya wo Sokoban Wood Village ho na me wo kuya bia na ehia bompa e fie da bia ye watch night ye Sabbatarians memenda na ye sorry obitima peda bi na aba be srae opeso de metwetwe nkoma okoba yo ho a me number da ho anytime anywhere obitime afre